Obi inkofa nanka inyai nanka inkoka se mihu ya anka enso na aka akiri ago mema wakwa abade batiti obi ka dwumadi so mideng de Jimmy Hanks ya sanga hia bie wa yebetu ayen akenkan ne so eye wo Gyegyiregye eti ye twato na yebekan yi nanso ansa na yebefi ase no mede aseda kese ma Bureau of Ghana Languages se wonga ma me ho kwan a American won humei FM da cdfi.net ase se wonga boa me na mede dwumadi akenkan sami abra ofiti eti edi kan a yede abedu samri nti upese uto bibia ko cdfi.net na kohwe niema na ewo ho no mu na atode a upe bia sane ade bia meka no niema na ewo ho ni nyina ya fofofo nti ya akoho wai dujo hu na tena ufi na ko cdfi.net won so upese wo ton niema twawo niema ni fonini na fakogu cdfi.net na nkofon enhwe no won frɛ no won to no wano ma michiamu amo kire mo adwen fa na no de ne ho Pamela that be anim o say akenkan sem yi dese secrete Ora Samuel fosu ba no so say ni makone nsu no waje won ani so o say asre wasu aje nkukusu a ne to pai inshraba frempom a wo say wa hu siesie no ye mefe inshraba me da ase Kwame Whiteman Kumsen wo de ya wo de sini no menamna nkrofo e wo Facebook enti won so michiao yo yemfi ase eti e twato eye ti dubaako mi se ma ye krado me pese mi huni ebesi na won so ye nhwe de ebesi emfi aduasan sie ni animako fi dwene ase nanso nsakrati ti biara ma hoye adanga foforo a wasisi be ya wotwe saa adanga foforo yi wa asase tama bi a ewo kroti aso eye adanga eti apow nti wo frɛ ho ezikafo amantem ehon soro na wasi ntem suku dan nanso mo frɛ ewo munu nsi ahe Ofantini bi a wabetena ho ache na wate wa sori wo ho nipa a wo saa sori mu no iye mesiwa ne mo fretitu wontumi nsi asori dan enti dan tu bi a ehye ntwuro no bi mu na wokomu asori edu anwumre na wokọ asori a nipa pu kohwe won na wode nsembo ne jonto boa won berima komia a oya dwene asidi kro ahye omanfo ma wasi ahemfi fefe bi ama no Kwasafu dwuma sunsum ana ewo omanfo no mu adum Obiara mfo oman adwuma enye hwe bio wo kire asese ba sonfo a woboa odikro wo oman no mu adwuma ye nkoso nhyehyei no edi omanfo sika bi ayesa ma obiara bu mo ba de asisiwu na so wo oman adwuma ye ho sabi ahnewa ti afikra ni kro no mu omanfo ni da so ara ne se Omansin no mu nkoso aginatufo ana aban na eye won asede se won ma won bi saati bia yi mu na dwene ase wo bre a ni makone ne makodu hot bin na de bi no odu dwene ase no ode ne niema nyina akọ na ejafi amane edi echi no mofra wo fi ho boa no ma otwe ne niema nyina agu odan ba akum okochia na adamfo kwasi akirem na wodi amane Kwesi achirem na odi kro no mu nkomo nyina bo no obo no sane ya kro no mu fo mfa bibiara nye hwe bio ne sane efede obiara di nankasa ho so a kwasafu dwuma mpo obiara mfa nye hwe bio ni makoti no saa no okohu berima akomia ne no di oman no ho nkomo ochire no sane ya nkro ne nkra horo nam kwasafu dwuma so reboa won ho Berima bu na ni gu science mpai nyina so efise sane a ochire ase no omanfo no atrope obiara bu mo ba de asisiw na so obiara renkanare na onipa renkanare a osendade sanchase ya anye ni makode kra nti ohwehwe okwan a obefa so akenya ngoman no ne edi kan a odisi nanim ne na nkasa dan a osi Ohwehwe asase a obesi saa odan yi wo so na ne nsaka bi wo esikafo amantem ototo odan no ho niema nyina na edi abosom yesia no na odan no si ho gwan aho hare odisi odan no ene ne fa eye no ma obiara kamfo no one ne ma baanu no tu kotena ofie ho efe a wanya baabi atena no
no dwen okwanko a obefa so ama omanfo no ani agye kwasafodwuma ho oye na adwene se ode befa mrante so ne edi kan okonkrankoto ball ene ho ntade beche mrante no eye sama mrante no nyina te ball boku wo kro no mu anopa ne anwumre biara mrante no nyina hia agoprama so kotiatia wo mpo mu sekwesi Davidu na kro foforo bi sofo ba na wodi gina mu a ekamea yese obiara owodwene ase kohwe bi ebasa na wotwe a edi so no kro no mu mofra ne mpani nyina nkomo gina ball bono so empanyifu pii yi won ho anim se wota ku no achi ni makuboaboa mea no bia no a won de ne se wodi nyonto ne nsembo gina ball bono achi biara a worebo ball no eye sama oman no nyina ni je ball boku yi ho memne da anwumre biara wokohia suku dan mu dwenwen won ho da bi anwumre a wokohia asa no wodwenwen okwan a wobefa so anya sika ato wonku no mu ni makoma won adwene se ebetumi a wonye afu na wonton mu no bae no won nyina adwen ko benkru mu se wobedo ebrofu efi se eno na no bae no bantem empanyifu bi te se kwadwo adom ya obotwe ene kwame mensa de won mfuwa a ededa onwea nafo no ma won se won fa ni sa adwuma no benada ne ya oda biara na wogu afu no mu mrante emeba no nyina de won ahoɔden ye adwuma ma ye efe wodua ebro share banche ne menkani nyina bi wo afu ni mu afu kese sede na obiara nhu ne seso da nanso obiara de na ahoɔden boa ma afu no ye efe otwa bredu no wobu ebro no nyina tutu share nkotoku mu wonya ebro nkotoku aduonu ni makudi won anim de ni nyina konkrankoton wotete ho ka ahuru nyina no na wokita sidi beye sidi ahenum ni makoni na ho kafo yi de sika yi bae no obiara di ahrusi wotu banche no nso ton ni nyina eno ho sika a wonya isen ebro no de mpo menkani a nankasa fifi ya wotu yi nso ye ademu eno de wodi won ade efe de sika na aduan na agusu yi obiara o hye ni makono enkamfo ni aseda na ode ma no efe de dinga amea no bi de ma no ne dasebre onya ni onyam ne nkamfo nyina apreko asem biara a obeka no obiara nangani asem a na empanyifu no kane se onantefo sen ose asem enti wani ni makoho egoru kra oshai ma wodi sika no bi ball pa ma woye atiafia nan wo kronimu emi ade abien ina merima so de abien ni makohu ise fe de omanga nyante ase kakra no oma wo board ruhia omang no nyina eni obiara awa ama wobai no ni makoko gina agwamfi ase kasa ise berima komia ebusia panyin kwasi usu nkwankwa ne kwaku ade ohimia na na oyiwa enanum ejanum ne minuanom a yehia ha eye me anije pii se wanya kwan ma yehia ha enne kwasida no pei ansa na mefia se Akan enti a mehia amono mebisa mo asem baako asem no ne se aban ade biara yekan yi one hena gwanu mutem din ehwara na ebusia panyin kwasi wusu buai se abande semu amakotena nkran yi na munim no yen asabe yeti nkrasi yide yebeye denga hu no oti nkran wa abankasi mu na anu si pe na ni makochire mu se nipa pi susu se aban ye obi a oti nkran wa abankasi mu senia ebusia panyin buai no na so yemfom so se obi bo abanding a na ode wo a woti hayi na ode me a mejina hayi na ode obiara owo man yi mu o kire mu saa no obiara sere obi tie mu se ade chia yetensem
nkwankwa hene kwaku ada bo hwi si gwam owro ni ntama fi ni meti na oyi ni nan fi ni mpabwam bo ni mu ase na obisa ise ni makoseme ya aban medana se na nipa woye aban nyuma yi da ben no bi aba me nchen ana beri makomia ana wu ni makon ho se orebeje ni bosom ya ketia abanga danga ori prugu nkrofo nkrosu yi dwene ase ni ben na wakọ ha kosi bi akwampa a abanri yi ayaresa bia horo ni suku adan a eti apọ a sam nkrofo nkrosu se dwene ase fo ka ho a anka ene se beri ma wanimu a sebe tiafimpo aboyen yi na anu si no obiara dan na ni kwohwe ni mako obiara ye krado ritie muaya a ono so de bema ni makonso bua no brau se nsema nkwankwa hini ebisa no ye me enije yiye impanyifu se kroma na wodiobo asikyere ni se ne kro biara pe na onya okom ohia ne ahokyere omanfo pa wonya omanga yeti mu yi ye nyina de oman yi ye di gina obiara so nia oti kro kasi mu ni oti ekro o ejina no so so wahoro ayeyi ne oman yi mu no bai ne egudi ayekoton no amanone no na ema yen sika a yedi bi ye yen man yi okwanpa ayaresa bia enini a moabobodin ni nyina baaya ejina menewo adwumaye ne tu yi so na ebai oman yi ye oman kese enti saa niema pai nyina erinche ebibedu gine ase ha eni kro ahuru nyina so entema ebeba no gina ye nyina adwumaye ne ntowa so bre a yeretwe yinum nyina yi esese ye den se yensuku dan yibua so esese yetna ho twen ma obi besi ma yen ana enade obi mfa nani ntu obi suo inkroni nkra horo a eritumpon nyina gina omanfo no so sebe enne obi ntina ho na obi nkoka nkyere no se wanum akum nti tonchini di obi nkyere abofra nyame nia abaso ne boa ho na somo ho so nya akoa yen fefo akeka won ho abobom nam nobo akwan so risiesie won man nansan ya meka amrante a wowo kro yi mu bo mu a yede dwumadi bi si yen anim yi den na yenyan sika ne aduan sa kwan yi ne kwasafo dwuma so na efeide obiara nam so risiesie ni kro adanga foforo mronga etiapo suku adanga horo ayaresabia insupa eni anyina mahoden kane a ebusu won krofo nkrosu yi wongara na woye berima komia enanum ne ejanom me frɛ mu ani tie mu ne se mumma yenka yen ho mmomu se onipa baako na yentew yen ani hwɛ yen kro yi mumma yenfa yen ho into obi so mumma yenye ani hafo mumma yenyi ani hawakwa yanhwɛ yi a yengara na yeridi yen ho abro nanso obi inkofa nanka inyai nanka inkoka se mihu yanka enso na aka akiri niema pii hu hia yen wodwene ase ha niesese ye kai ne se obi num edruma oyarefo na efe nso osoro boa ne oboa ne ho nia ehia yen ne se ye behye yen sapo munsu na ye namba ko ye ne noboa so aye mfu akese eba saa ye benye sika dibi aye yen man obi na oka na asem se wotena ho ma ye pro a etete ugu so ojontufo bi nso na otu dwom se yen ara asasi ni obo sa dwom yi so pe na omanfo ehia ho no ma asu se yen ara asasi ni eye abo de nen mayen moja na anana no hwe gu nya de to ho ma yen edu mene won so se yebeye bi atua so nimde tra so nkontonkrane ne apesami nkunya edien brai mu dem ama yen asase ho do atom se omanyi se ebeye yo
omanyi se erinye yo eyense na ho se omanfo bra na echire jomnu si pe na otu asuse berima ne anuanom sebi ahenewa obanyansafo wobunu be na wonka na sem sa jom yi ye ebe para ni amepese meka di twato ne se yebetena ho madwene ase ase a yensempa yenfefuriko na onipa ritutu nanan no na nanim ara na oreko no bre enso entwen obiara mewie medamwase nanso ansa na metena ase no moma me kwan na memfa afutu sem yi mamo ensem no se yebeye yen man yerimfa yen ani ntu obi so wote fa ako a wote wade so yebeye yen man yedi baako ye ne no kwaredi a nkontompo ni nyaatwon nnim beye yen man yebeye yen man yenam nobwa so beye kua enibre so yebeye yen man yerimfa yen nsan hye yen demre famu somo ho nya kua yebeye yen man nanu si no wodi nsem kese da na se ma otena ase ni makwa kasapara nanu hwam wone ne yadwene na wone ne nya adwene so ye hia bibia esese yetena ho ma aban beye ma yen ana se esese yen kasanso ye niema ma yen ho ewo yen kuro mu kira wadwen kire bia ho sabi nyina na berima akumi ate hodin ofra ocha me na oka anim ni wam no ono so kan se omanfo medamwase ni makonso medawase esese ye yen mangampa po mu kwai kese no medefa ma omanfo obiara owa asase nso onfa bi ma omanyi yebeye yen man eni hawmu ni bribi se ohianko ara yebeye yen man ni esese ye kai ni se modi mbobu musu abasa so sanhyiami anya okwa edi na wotwe no na obiara a owa asase dibia ma oman no wonya asase ahoro pi ka apo mu de no ho efe woche kro no mu nipa no mu ekuwanan a ebiara owo ne a otua no wo ma ofa biara asase a obeyesu adwuma woye mfi du nhihye to ho a wobefa so asiesie kro no wodi mfie biesa a edikan no to ho ma suku adan nyina nsiesie mfie biesa a ediso no nso wo hye se wo besiesie mron ne monten kama ne etoso bio no nso de wo yisi ho ma won kwan a ekodompem no ho adwumaye ne etoso anan ne se wo behwe na enyinama hoden kanea aba won ekura ho benada ne yawda na wo tusi ho se wode beye kwasafu djuma sedu sa na yisia na adwumaye ye akono kwa kromu no nyina mrante mesi wa me ba ne mofra nyina te wo hu gu adwumaye mu sabre a kwasafu djuma sunsuma kenyan ne hu wodwene asefu mu a wode ahosepewu ne anibrere ye won nnwuma no na ni mako ne se wa hyehye ho impanyifu se genti adedaw ano nye so na ni makode to se wanim se opese wodi wansan no wanpupu ni ti ni makode ho asem koto na eja kwa mefori anim no eye no sa dai so okoto nsan no boy di bigu fema abrewata asechre ni se ni makwantie na asem eja fori rihinam se ori ni makwanim nkoja aware no ni makohu no saape na wode hu gwanto akoto berima akomi anim berima da Roma oka asem yi ma eja fori pene nanso ni makopata no ogwansan a otu adua eja fori de aware no ho asem koto se wa awofo anim no eho asem ye de nkakra nanso ni akodu no woretwe ma akosi he wo pene aware no so ni makosan ware se wa bio intempara na ni makoyi ni rifi nifi de no kotena ni fifufo no mu wo esikafo amantem
Nimakoma beenu na sewamba beenu. Eto de bia na nimako abone yiri amane a ohun wonso wansem. Se wanso amfa abebrese a ohun wo oni kwasi ya amoa aware numu no biara ankame ne kunu yi. Ne nyina mu no osuahu a wonyan ne se ade odomankoma ahyehye ne nsema mpanyin aka ato ho no wonye hu achinye. Efei sebe asrewa motam kese a etu ne hwe. Yo kakran yede Gyegyiregye aba na awie. Nhuma na emu yede se nsem pii wo nhuma yi mu. Den na wusua fi mu. Kire wadwen kire bia ho. Wo be bisa se na wo pa den na yen ara asase ni wanto. Me pese wo na woto. Wehu namba na ewo sini na se no. Tro namba no na to nyowi na twa wo sini. Na fam na yen ewo saa namba ne so WhatsApp. Na yen fanto tete obi ka dwumadi so. Da ye be hia bi ewu no. Ye be kan nhuma bi a wo frɛ no obabone dane. Enti me ma aye krado onso aye krado na hia yen. Ye de besi ha. Makram.